Assalamu alaikum. Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro manto me ye fe. Ni din de seyin. Ni din do Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Se fanfam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye